Ɛnti mma sɛ obi bɛba nipa hunu bi bɛba sɛ yɛntu bosom no na yɛkɔtu. Daabi daabi. Sɛ bosom no ka wo. Ɛha deɛ obi ama ha no ma anya akɔmpa na ɔkɔm a ɔde bɛba ha da yɛbɛpam wo kora fie ha akɔmboafoɔ na ɛyɛ akɔmboafoɔ na wɔn kɔm yɛ manya bi amoa me ɔho owó no abosom bɛka no bosom paa na aka no wɔ Ghana nanso so ɛmu wɔ biara n'asefoɔ nyinaa sɛbesɛbe ano ɛfa wo kyɛ o Wɔn a bosom bɛka no nso so bosom paa na aka nso so ɛni boafoɔ. Ɛna nnɛ so Ghana sesei no akɔm no adɔɔso wiase. Meyɛ suman, sumamaman, sumamaman, sumamaman. Meyɛ suman, suman, sumamaman. Deɛ Nyame afra no na suma no, deɛ odi awerɛhoɔ na mekyekye ne werɛ. Meyɛ suman, suman, sumamaman. Deɛ Nyame afra no na suma no, deɛ odi awerɛhoɔ na mekyekye ne werɛ. Ahwɛfoɔ yɛma mo nyinaa kɔ aba. Yɛka kyerɛ mo sɛ yɛde yɛn ani akyerɛ mu Nkoranza Akuma. Na yɛbaeɛ no yɛabɛto yɛ maame kamakamakamakama wɔ ha. Yɛbaeɛ no bebree no ara ɛrefrɛ no Nana Afiri yie, ebi sɛ Kɔmfoɔ Mary ne ade. Nti yɛatwa apini ɔno ankasa. Yɛne no ba bɛdi nkɔmmɔ bebree de afa abosom ho. Yɛba afahyɛ no, yɛhu sɛ yɛ maame afahyɛ no nyinaa nkɔmmrɛ nyinaa ɔno ne ɔbaa a ɛsi ne nan so. Na yɛhu signboard no nso yɛ maame ɛne ɛyɛ yɛ Nana Nana Kyampong Duodu a ɔtɔ so mmienu Nana ɛda Signboard no so. Yɛba bɛdi ne nyinaa ho nkɔmmɔ. Ka me ho ɛ na yɛmma yɛn maame akɔ aba na yɛmfa yɛn nkɔmmɔ twetwe ne nyinaa nhyehyɛ so. Nana mpakyɛ no ɛte sɛn? Mpakyɛ agya ado ho yɛ paa. Yɛda Nyankopɔn ne nananom ase. Ho te sɛn? Nyankopɔn ne agyanom adaworoma. Mɔmi mepakyɛ wo din paa de sɛn? Yɛfrɛ me Nana Akua Firii. Nana Akua Firii. Nana mepakyɛ woyɛ dɛn ɛwɔ ha? Me mpakyɛw meyɛ kɔmfo baa panyin wɔ me papa kɔmfo Dwodwo a yɛfrɛ no Kyabɔ Dwodwo. Wo papa Kurom a no no? me papa a ɔwoo me ne kurom a yɛfrɛ no sɛ Kyampɔn Dwodwo kurom. Na dodoɔ no ara yɛ na yɛyɛ no ɔhene man, ɔhene man. Yɛfrɛ no Heman. Okay. Mɔmi mepakyɛw ɛba ne sɛn na wo papa mo bɛpie kurom ha? Oh, me papa deɛ Sɛbi sɛbi mama kɔ aba. Yɛ na mɔmi. Nipa de me papa deɛ the whole Ghana obiara nim sɛ kɔnfo duodu na kyampɔn duodu deɛ nkwansa akuma deɛ obiara nim Ghana ha deɛ obiara nim me papa buru mmaa mu obiara nim me papa kyampɔn duodu a yɛfrɛ no sɛ kɔnfo duodu a ne ba ne me Nana Akua Fie a yɛfrɛ no sɛ kɔnfo Mary. Yesu maame. Yesu maame kɔnfo. Obiara nim me. Yeah. Ɛne kɔnfo duodu. Ne ba panin. Kɔnfo duodu a odi kan. Yes. Ne ba panin. Yes. Ɛne Nana Akua Fie. Ɛɛ ne ba panin. Na Nana Wadaroma ɛba ne sɛ na wo papa bɛdua kuro mu. Oh, ɛbɛdua a ɛhene fa saa. Akuma, ɛba ne sɛn na mobɛtena Akuma? Ɔbɛtena Akuma. Oh, me papa deɛ ɔyɛ Akumani ba. Akumani ba ankasa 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 ankasa. Ne ma ne papa ofiri Akuma Dɛntaase. Ne maame yɛfrɛ no Akosua Badu. Mm, ne papa ɔyɛ Akumani ba. Ne papa na efiri Nkenkenso Ankaase yɛfrɛ no Yaw Afiri Yie. Ɛno na ɛmaa yɛde me too ne papa afie, Akua fie. Nti me papa de me too, me papa yɛ wɔ fie, nti yɛfrɛ no Akua fie. Nana mpakyɛ wobɛtumi aka abosom a wo papa di akyire na ɔde wo wobɛtumi aka wɔn ho abakɔsɛm kakra kyerɛ? Oh, eh, mɛtumi aka. Me papa deɛ abosom a, abosom a sɛbe Ɔwoo me a, mebɛtoo sɛ me papa odi akyire yɛ ntoa bɛdi akyire. Ntoa bɛdi akyire ɛna me papa ɔkɔ. Sɛbesɛbe akɔkora wakɔm akyɛ. Ne papa kɔm yɛ ara mfa no sɛ ne mfie kura kɔsii 88 years. 88. Papa ɔde ɔfiri mu kɔeɛ. Na me papa saa tam a na ɔkɔm no, ne mma no nyinaa me na na akɔm no kaa me. Bosompɛ ne yɛfrɛ sɛ Akuatia. Akuatia ɔna kaa me. Ɛna me kɔm di me papa akyi saa ɛbɛpem saa mmerɛ a me papa de firi mu a me nua Acheampong Duodu a ɔtɔ so mmienu ɔwɔ he mete ne so a masɔre me papa no no because me papa bɛde no biara no Duodu no memfa nni agorɔ. Ɛna yɛsɛ aboa serewa wɔsua koraa yɛnwe ne takra nka ho. Nti me ne me nua no na akɔm ara me papa firi mu no yɛdi yɛ papa akyi saa me nua no bɛka ho a ne yɛ kɔm yɛdi me papa akyi saa papa no tete yɛn nyinaa ɛda bɛpem saa na ɔde firi mu. Yɛn nso yɛ papa no firi mu no yɛsɛ yɛnhwɛ n'akyi ma n'akyi nsɛe. Nti ne saman pa ne n'adwuma pa ne ne nneyɛɛ pa ne ne buo pa a wɔde ba asase so. Yɛse nipa bɛwuo ne ne kɛtrɛma mporɔ ne firi teasefoɔ bɛyɛ me bue aseɛ kyerɛ sɛ me papa kɔmfo duodu no ɛnam sɛ sibia no wɔsi teɛ sɛdeɛ no wɔsi bu adeɛ ɛku amane nkwansa ma aborɔma nyina obi ani me papa kɔmfo duodu nteteɛ pa a wɔde tete ne mma ebuo kwan so enyini kwan so biribiara mu ɛno nti na mebu bɛ sɛ nipa bɛwuo na ne kɛtrɛma mporɔ ne firi teasefoɔ. Wɔkɔeɛ no, ne mma, ɛyɛ me nana Akua Afriyie ne me nua Nana Acheampong Duodu a ɔtɔ so mmienu, yɛn na yɛasi yɛn papa nan a yɛadi akyire saa yɛakyekyere kuro no ama kuro no ayɛ kɛse. Oh, me papa bɛwuo nso ɔka kyerɛ sɛ ɔmma n'akyiri nyina da. Kyerɛ sɛ ɔnim sɛ ne ba Acheampong Duodu ne second wɔ hɔ. Ne ba Nana Akua Afriyie a ɛfɛ nkɔmfo mɛ me nso mewɔ hɔ. Nti Ɔmo n'akyiri nyinaa da. Ampa so me papa wuiɛ no, yɛahwɛ n'akyi abɛpem saa mmerɛ yi a yɛretie. Nti sɛ mobaa na mobisa no na saa na ɛteɛ. Nana Wadawoma, wei deɛ woka wo papa abakɔsɛm no, yɛtetee sɛ wo papa firi mu no, motumi goro na wasɔre ebia afe na wasan awu. Nokorɛ bɛn na ɛwɔ mu? Oh, ɛna mekaa sɛ nipa bɛwu na ne kɛtɛrɛma amporo ne firi teasefoɔ. Nti sɛ woka saa asɛm no me ne wonyɛ akyinnye sɛ obi ka sɛ ɛtumi goro ne wasɔre. Ɛfiri nteteeɛ pa a wɔde tetee ne mma no, ɛno nti na obi ka sɛ ɛsɛ yɛ papa wu ɔsɔre ne ɔne akasa. Ɛyɛ nokorɛ. Sunsum mu ɔne yɛ kasa, honhom mu ɔne yɛ kasa. Ɛnam sɛ yɛsom no som pa nti, ɔnyi yɛn akyi fa. Biribi hia yɛn a, yɛkasa kyerɛ saman no a, ɔte ɛkasa kyerɛ yɛn. Ɛkyerɛ sɛ momfa kwan wei so, momfa kwan wei so, momfa kwan wei so. Nneɛma sɛ ɛbɛyɛ yie. Hwɛ sɛ yɛ papa, owu gyaa yɛn a. Nso yɛpem so ara bɛpem saa mmerɛ yi. Yɛkɔnya kaa nkwanhyia nyɛ asɛm ketewa. Nso so ɛnam sɛ yɛsom pa yɛsom yɛ papa ɛne nsamanfoɔ ne abosom ne yɛn Nyankopɔn yɛsom no nti yɛsɔre yɛsɔre ɛne yɛ abosom ɛwɔ sɛbesɛbe nkoransaman mu a nti yɛsɔre nti. Yɛte ɛhɔ no ase. Na Wadaroma, sɛ Ghana hanom sei yɛreka baabi mmienu a yɛnya atua mframa a, ɛyɛ Akumaha ɛna Biridi. Mowɔ ayɔnkofa bi anaa? Oh. Ɛne deɛ ɛteɛ mframa yɛka sɛ ɛteɛ mframa ɛsɛ beebi ɛne akuma ɛteɛ mframa yi a yɛn nyinaa nipa baako nkurɔfoɔ kɔ agye sɛbisɛbi ɔno na ɛtete me papa nti ɛteɛ mframa ne sɛbisɛbi akuma ne beebi asɛm no deɛ nipa yɛn nyinaa nipa baako nti mintumi nka mu asɛm saa. Yɛsɛ wokyerɛ tubu a ɔkɔdua wiase na akyerɛ santeman ase. Ate? Wokyerɛ tubu a ɔkɔdua ne wiase na akyerɛ santeman ase. Mm. Kwagye sɛbe sɛbe ɔno na tete me papa kɔmfo duodu. Ɔde ne yɛ ne ba yɛ biribiara. Enti ɛfɛ ɛte afa ma fam no deɛ kwagye ɔne panyin. Kɔ agye wɔn ne panyin. Wɔn tete me papa nti. Ate ase. Ne ba no no. Ate hɔ no ase. Ne ba no. Na obi wɔ abɔnten ɔbɛka sɛ ah ne ba ne sɛ na ha ne ha nkwa na etumi tu na obiara ntumi ntu. Obi wɔ hɔ a onim asekyerɛ. Ebi ɔbɛka sɛ oh ebi a na wɔyɛ nnamfofoɔ. Ebi wɔyɛ ebi a ɔba. Agya ne ɔba nti na ebia biribi saa atumi happen yɛ no. Nti wakyerɛ yɛ saa na yɛhu ne deɛ. Wate ɛna mɛka sɛ wokyerɛ tubu ɔkɔ de wi asa na wakyerɛ santeman ase. Ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ nokorɛ. Nti ɛtia mframa ɛtia mframa ɛna na kɔ agye. Wɔne mi kuma fie do. Ɛna biribiara ɛwɔ. Nana o signboard no so no yɛatwerɛ Tigale Conf baa. Ahanom sei wo na wokɔm te gane? Ae, aha deɛ, me na mekɔm te gane. Kyerɛ sɛ, mmerɛ a medi me papa akyi no ara na me papa nso kɔgyina me papa kwadie no ase no nti, ɛnam me papa duodu so na ɛmaa sɛbe Tegale bɛwaree me. Me papa na ɔsom Kwaa Gyei, ɛsom ne mma no nyinaa, Nana Nkrumah Kwaa Gyei koraa wɔnnim. Nti ɛnam me papa Duodu, Acheampong Duodu so na ɔkɔɔ Biredi a sɛbesɛbe ɔgye nso di n'akyi gyaa ne ba Nana Nkrumah Kwaa Gyei a ɔtena me papa nan so asetena pa nti na ɛmaa Tegale no bɛkaa me nso. Nana sɛnea na wosi bɛkyerɛ mu ɛfa Gale side no. Deɛ ɛnam so ma wobɛkɔm gane na wokyerɛ mu sɛ ɛnam som pa a wo papa som ɛyɛ Kwagye na ɛnam so ma wonyaa ɛyɛ gane. Ɛno ano wakoma bɛsi sisi mu. Na na wada ma aha wɔn tu gale. Oh, yaha. Yɛntu gale. Aha yɛntu gale. Yɛtu gale a, ɛɛ sɛbe, esi ekosi ebi a. Me nana Kwadu nso, yɛtu gare, yɛntu gare wɔ ha. Ɛna yɛbɛtu gare koraa mpo no a, ɛɛ me mekyerɛ ne mmom kakra. Mmerɛ a na meyɛ akwadaa no, menyaa mfeɛ nson ɛna bosom panin paa na yɛfrɛ no Akuatia, ɔkaa me. Na mekɔ sukuu na megyina class 3 na mesua. Na Akuatia no kaa me, motia no faa me na ɛde me kɔɔ wuram. So mogya no fa me de me kɔɔ wuram. Yɛde me kɔɔ wuram baeɛ no, ɛna medi me papa akyi saa. Saa mmerɛ no nyinaa no, na yɛkɔ biredi. Na yɛkɔ biredi a Tigare nso bɛkaa ho. Ɛna kyerɛkyerɛnyɛ, kyerɛkyerɛnyɛ no deɛ, ɔno ayɛ me fie, me papa fie ha, ɛbɔsom, ɔbɛkaa ho. Na mede akoma bɛpem sesɛ. Nti ha, sɛbesɛbe. Nti tegale yɛtu tegale a yɛsi kɔsi nana kɔ agye so. Nana wakɔm akyɛ o. Wakɔm akyɛ. 7 years. Na wɔ 7 years sɛ sɛ manya 56 years. Ɛna metu yi. Na kyerɛ sɛ 49 years wokɔm yɛ no. Mekɔm yɛ. Kɔm yɛ akyɛ. Nana yɛnhwɛ ɛɛ Atiamframa side no. Obi wɔ hɔ a ɔsɛ ɔba bɛtu Atiamframa wɔ Akuma. Na waba. Obiara na mutu Akuma ma no. Ɛmutu Atiamframa ma no. Dabi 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 Atiamframa deɛ sɛ obi ka sɛ ɛsɛ ɔba Akuma ɛsɛ etu Atiamframa ma no a ɛna meka sɛ wokyerɛ wokyerɛ Turobo a kɔdu awia ase na wakyerɛ Santema ase nti hɔ no kakra deɛ mahu no nso kakra because hɔ no kakra no ɛgyina me papa Duodu no ne sɛ ne papa kɔ adi ne so mentumi nkyerɛ nneɛma bi mu bebree. Nana me yɛka sɛ sɛ obi bɛtu bosom deɛ wobɛtumi akyerɛ mu kakra ma yɛn. Sɛ obi bɛtu bosom. Obi bɛtu bosom. Oh, obi bɛtu som a bosom a na sɛ bosom no waka wo na sɛ bosom no kyerɛ sɛ ae ɔde n'ani kyerɛ sɛ bi wɔ no ma no wɔ asanteme na bosom no bi aka no wɔsɛ momfa me nkɔ Akuma Kɔmfo Duodu kurom anaa Nana Kyampo Duodu kurom anaa Nana Afiriye mu kurom a momfa me nkɔ na monkɔfa suma no ma no yɛ ɔba a yɛtumi tu suma bia ha yɛtu abosom bebree yɛtumi tu ma no. Ɛno no yɛ sɛ ɛka no no ɔba a Yes. mo mo ba a mohwɛ mu sɛ ampa Nhyɛm sɛ sɛ ampa a yɛtu ma sɛ ɛnyɛ nɔkora yɛntu ma wo da. Ɛnti mma sɛ obi bɛba nipa hunu bi bɛba sɛ yɛntu bosom ma no na yɛkɔtu daabi daabi sɛ bosom no ka wo ɔka no ɔno akyerɛ akyerɛ kwan sɛ mfiri Akuma a ɔfo Duodu kurom a ne yɛtu woba a ɔno a yɛhyɛ bosom no adwene hwɛ yɛhu sɛ ampa bosom na ayɛ dɛ aka wo ansa yɛayɛ dɛ ɔbɛbɔ bosom no so dini yɛwɔ abosom bebree wɔ ha. Sɛbesɛbe nyɛ atia mframa nko, ne kum bɔfoɔ kafra, ne wɔn nko na ɛyɛ abosom. Yɛwɔ abosom bebree wɔ ha a yɛtu ma nkurɔfoɔ. Bɛrima bɛdi atuo mu. Bɛdi atuo, ɛɛ tɔboga, wɔbɔ kyie. Ɛɛ abosom no dɔɔso, akuatie gyesi, wɔn dɔɔso. Gadawu no nyinaa, soma gadawu nyinaa, kanyakanya wo nyinaa wɔ ha. A yɛtu. Wei deɛ abrafoɔ mu paa. Asɛ nana mo aha na abrafoɔ nkwa na bɛpie ha adɛ. Ah, sɛ ɛdɛ abosom no nhye. Abrafoɔ no wɔn ɔhye na wɔn abɛka yi. Yɛate ɛhɔ no ase. Ɛna yɛn nso yɛyi adwempa wɔ yɛ tirim. Yɛwɔ adwempa wɔ yɛ tirim. Sɛ bosom kora deɛ adwempa ni wo tirim a wontumi ne wo nsom no da. Ɛna sɛbisɛbi yɛ akɔm nso akyɛ. Sɛ yɛnyɛ kuru fa sa akɔm. Yɛakɔm tete akɔm. Nana obi wɔ hɔ a ɔni bosom bi atwa nso ɔso ɔkɔm bosom. Ɔyɛ amammerɛ ma no. Nti ɛba saa na amammerɛ no ɔyɛ ma hwan? Yɛ ha deɛ obi ama ha no ma ɛnyɛ akɔmpa na ɔkɔm a ɔde bɛba ha da yɛbɛpam mo kora fie ha. Ba yɛwɔ obi wɔ mmɔnten so a ebi a ɔbɛka sɛ ebi a bɛrima bɛdi atuo na aka no ebi a bɛrima atia mframa mu na aka no nso no wɔni twa nso ɔyɛ amammerɛ ɛna mebisa sɛ ɔyɛ amammerɛ ɔyɛ gu mu. Ɛnde mehu bi da nti mehu bi da. Because wobɛhu obi na ɔkɔm atia mframa ɔni twa. Ɛneɛ mehu bi saa wɔ ha da. Nana ansa na mfa nsɛ bi a bosom bɛka obi no, sɛ ɔka no no bi ɔkyerɛ sɛ bi a yɛmfa no mbra ha akɔm teteɛ anaasɛ yɛmfa no mbra no yɛmmɛtu wɔ ha nom sɛ yɛ a nipa no ɛsɛ sɛ ɔkɔm kyɛ ɔsi no so kyɛ ansa na waba ha bɛgye. Ah, yɛ ha no sɛ woba na ɔse sɛ yɛ ha bosom aka wo sɛ yɛ ha bosom abu bi na wɔ ha bi aka wo a Yɛde wo to akɔm, yɛkɔbisa bosompanin. N'atɔ abɛdi atuo, before kafra kyerɛ Yɛkɔbisa no, yɛbisa no, na ɔsɛ ae, ampa. Akwadaa no yɛ akɔm paa na ɔkɔm. Yɛde wobɛto akɔm mu mfeɛ mmiɛnsa, first no yɛ mfeɛ nson. Ne yɛ mfeɛ nson, na nnɛ nneɛma bebree asesa. Nti yɛde aba mfeɛ mmiɛnsa, yɛde wobɛto akɔm. Mfe mmiɛnsa. Mfe mmiɛnsa no womfa ɔbaa da, womfa bɛrima da. Sɛbesɛbe, nneɛma bebree wɔ hɔ ma mpaboa koraa wonhyɛ bi da kɔpem mfe mmiɛnsa. Watete akɔm no awie, wowia ne akɔm, woatena aseɛ ne yɛahyɛ wo dene wɔ kurom. Na ɛba saa mo ara na motutu mo anammɔn de nipa no kɔ? Ae, yɛn yɛtu anammɔn de kɔ. Kɔtete mu. Nana, ɛnyɛ ɛno na woka a, nka menim sɛ ebia baabi a yɛtu abosom ma nkurɔfo, yɛtete akɔm wɔ hɔ. Ɛba saa a, ɛyɛ ɔbaa panyin, wo na wodi anim no yɛtete wɔn akɔm. Anaasɛ nana. Sɛ aha, sɛ yɛde akɔm tete bi ba anaasɛ akɔm ka obi na yɛde ne ba no bɛbisa na abosom no sɛ ae, ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛyɛ akɔm a. Yɛde bɛrima aba a, yɛde bɛrima no ma me nua panin a ɛyɛ me papa Acheampong Duodu, Nana Duodu the second. Yɛde no ma no, mmarima no. Nti ɔbaa nso ba a, na yɛde ɔbaa no nso ama no. Ne nyinaa nso yɛyɛ no yie, yɛsiesie no kama, yɛtete no kama, yɛhyɛ no den ama aduro kɔ ne wedeɛ mu. Wɔn sɛ yes, yɛwie wura ne wedeɛ mu. Mmɔnten so, wɔse akɔmteteɛ nyɛ asɛm ketewa. Sɛ wonni boafoɔ a, ayɛ a na w'akɔmteteɛ mu ha adwene. Ɛno nti na wɔka sɛ bosom bi wɔ no ɔba sɛ akɔmboafoɔ na ɛyɛ akɔmboafoɔ na wɔnkɔmyɛ ma ɛnyɛ bi amoa me ɔho. Obi wɔ no abosom bɛka no bosom paa na aka no wɔ Ghana ha nanso so ɔne obiara n'asefoɔ nyinaa sɛbesɛbe nanom mepa wo kyɛw o. Wɔma bosom bɛka no nso so bosom paa na aka no nso so ɛni boafoɔ. Ɛnam so ma nnipa bebree sɛbe wɔn asɛe. Ebi abɔ dam, ebi ayɛ sei, ebi ayɛ sei. San yɛ saa nneɛma no. Na sɛ wonya obi pa, abusua pa anaa papa pa anaa maame pa ma no tete wo deɛ a, na ɔde wo ba deɛ a, saa nneɛma no ebi nkɔ so wɔ w'abrabɔ mu. So. Nti Nana sɛ obi rehwɛ yɛn wɔ abɔnten na akɔmkan aka no, ɔno atumi hu sɛ wakwaa bi saa yɛse ne nyinaa yɛ akɔm. But fa me kɔ yi, ebi nni hɔ. na ebia nnipa no nso nyɛ basabasa. Akwannya da hɔ sɛ nnipa no bɛtumi aba na moayɛ na mo ɔba na mohwehwɛ mu na sɛ yɛ akoma mobɛtumi agye no ayɛ no kamakama na ebia ɛberɛ bi mu ebia biribi wɔ hɔ amammerɛ bi wɔ hɔ ɔbɛyɛ de ama mo a akwannya saa wɔ hɔ. Ɛnɛ no wɔ ho nka fɛs fɛs no tete no deɛ me pɛn so no deɛ na obi ba na bɛsrɛ sɛ ebia mewɔ ahokyerɛ bi na aboa me a, ɛtumi boa. Na nnɛ no, ɛnnɛ no ne nnipa a yɛaba asase so seesei no, wɔse me yɛnkɔhwɛ wɔse mefiri hɔ na ɛbɛ mehu dadaada. Mm, meɛnkɔhwɛ wɔse mefiri hɔ na ɛbɛ. Nti ɛma ɛma yɛhu Sɛbi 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 kɔmfo bɔne wei nkɔmfo papa. Ɛna nnɛ so Ghana sesei no akɔm no adɔɔso wiase. Akɔm no adɔɔso. Nana ɛno na woka yi. Akɔm no adɔɔso papapapapa. Titiriw menka kuro bi na wo sɛ yɛ Ghana ha yi ara. Akɔm no adɔɔso. Ghana ha yi nso ne yɛkɔ mu. Ghana ha yi ara nanso yɛwɔ kuro bi wɔ hɔ a ɛsɛ kuro wei anaa ɛsɛ sɛ sɛ sɛ. Akɔm no adɔɔso but sɛ deɛ ɛyɛ papa no ba a, yɛhwɛ no, yɛhwɛ papa no ne yɛatete no ne yɛakɔbɔ no atena ase na ɔno nso ɔyɛ ne man adwuma boa Ghana man, ɛboa Asanteman, aboa Bonoman. Na na ebinom afla a wɔde akɔm no, wɔgu akɔm no anim ase. Ɛfiri sɛ yɛn ani fiiɛ, yɛse nananom, yɛ nananom bɛsom saa som wei. Sisi yɛ na asɔfo no bu n'anim tia ne ade ne yɛse daabi, yɛfɛ so ne yɛpini mpanimfoɔ ne yɛbisa wɔn sɛ sɛn na ne yɛ nananom no na wɔn si bi fa som nananom ɛne yɛatwe apini mu. Na sɛ wohu mmɔnten na wotetetete mmɔnten Ewi akɔmfoɔ no mu bi yɛ ebi nneyɛɛ ayɛ sɛ ɔyɛ bɛrima koraa na wayɛ te sɛ ɔbaa ne ade wokeka wɔ sɛ bosom ne bosuo nti owura mu na ebi na aka no so ne ade ne nyinaa yɛ a na ɛyɛ nokorɛ saa. Ɛɛ ɛɛ me de metiri m'ase no bosom no bi wɔ hɔ no wɔka wɔn ayɛ bɛrima koraa sɛbi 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 na no wɔn anim o wɔtumi yɛ ɔsɛ ɔbaa no. Nanso na ɛno nkyerɛ sɛ woyɛ barima a na kɔ na kɔkɔma sɛbisɛ kɔdi nsɛmmɔne anaa kɔyɛ basabasa. Kɔyɛ barima kɔyɛ deɛ mmaa yɛ. Ɛnkyerɛ saa. Barima kora no wɔbɔ ampe. Bosom wɔ no bosom wɔ no ɔba a sɛdeɛ wɔsi ayɛ no ɔtumi yɛ ne nneɛma bi te sɛ barima waba barima so ɔtumi yɛ nneɛma bi sɛ ɔbaa. So ɛwɔ saa de wɔ hɔ. Na yɛwɔ obi nso so ɔma Nyame bɔɔ no wayɛ ne sɛ wɔyɛ baa nso so hu na wɔyɛ sɛ bɛrima. Kwadwo besia. Ayi ɛno saa no deɛ yɛmfa nka yɛ yɛ adwuma no ho. Yɛmfa nka yɛ akɔm adwuma no ho. Because wode ka akɔm adwuma no ho a ɛyɛ nimguaseɛ. Sɛ bosom no ankasa ankasa ɔyɛ ɔbaa no ɔba bɛrima so na ɔyɛ nso ɔbaa ɔte kɔ no asɛ bɛrima no nte so ɔbaa ɛne deɛ. Nka akɔm no ho. Sɛ ɔyɛ ɔbaa na ɔbaa ɔkɔ a ɛsɛ sɛ wokɔ nɔɔma te sɛ bɛrima. Ɔkɔ na still na akɔyɛ te sɛ ɔbaa deɛ na kyerɛ sɛ ɛde ɛyi nsɛm kakra ɛba nananom akɔm no. Nana yɛnhwɛ adeɛ bi. Mmɔnten, wohu sɛ asɔfo no na abosonsom yɛ nkwaseasɛm, abosonsom yɛ sei. Nso no, wobɛkɔ mu no na nananom di n'akyi. Saa paa. Adɛn nti na ɛba saa? Wɔn ara nso ba yɛ nananom no ase no abɛsrɛ na ebia nananom de ama wɔn sɛ o momfa nkɔyɛ adwuma because deɛ nananom pɛ ɛno no sɛ wɔbɛhwɛ dɔm wɔbɛsa dɔm nti wo sɔfo no ɛdɔm aba wɔn ase nti wobaeɛ no ɛsɛ sɛ wɔde ma aba wɔde ma wɔn a na wɔn sɛ didi nananom som no atɛm. Ɛna meka ne sɛ ɛnɛ nnipa no a yɛaba no yɛwɔ sɛbesɛbe yɛwɔ papa na yɛwɔ bɔne. Ɛno nti obi bɛtumi akyerɛ sɛ bi ɛsi anaasɛ sei nanso ne nyɛ saa. Ɔbɛtumi akyerɛ sɛ nsuo nso na ɛyɛ nsa. So nti yɛka sɛ yɛdi nnɛ nnipa no mmafo a yɛaba no akyi a Ɛnyɛ papa. Nana na ɛba saa na nananom wɔn bo mfu. Wɔn bo fu. Wɔn kasa kyerɛ wɔn ti wɔn wɔ ne. Ɛka deɛ ɛsɛ sɛ kyerɛ nipa sɛ wohwɛ yie sei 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 sei. Sɛbi sɛbi yakɔm yakɔm sɛ wotwitwa papa no kɔn abosom no abosom mpanyinfoɔ no wɔn kasa kyerɛ to wɔ ne. Gya deɛ woyɛ no. Ɛkyɛ so ate ase. Ɛnneɛ wɔbɛku nkurɔfoɔ paa. Nana yɛnhwɛ adeɛ bi sɛ obi wɔ hɔ a na ɔpere sɛ ɔbɛnya akɔm no, ɔnya na waba abɛtu bosom. Ɔbɛtu a saa nipa no ɔyɛ bosomfoɔ anaasɛ ɔyɛ kɔmfoɔ. Ɔyɛ bosom kɔmfo panyin ɛna ma mebisa wo saa asɛm no. Okay, yɛ yɛ ha deɛ obiara ni hɔ ɔbɛba ha sɛ ɔbɛfa sɛbi yɛ bosom ne bi a na nka wo a wɔba yɛde bɛma wo da. Gye sɛ ka wo nti yɛhu bi saa da. Sɛ nka wo nko ara de ba ha a, yɛbɛpam wo ama akɔ. Yɛbɛhwɛ wahu sɛ otwitwa apa na woyɛ no, yɛbɛpam wo. So. Ayɛfoɔ Nana Afriyie ɛna yɛne no ɛtwetwe nkɔmmɔ ɛwɔ Nkoranza Akuma. Woba hanom sei a, ɔno na ɛyɛ Tigare kɔmfo baa. N'ani afi yie paa. Ne papa ne Nana Kyampɔn Tuudu a ɔdi kan. Ne ba panin na yɛne no retwetwe nkɔmmɔ no deɛ mente me ho ase a ɛwɔ akɔm mu na yɛn nso yɛwɔ mmɔnten a yɛa ne yɛbisa yɛn ho sɛ ah na deɛ nti na yɛn nananom som first na wɔn sɛ nti sɛ first na ɛyɛ sei na adeɛ nti na siesie ayɛ sei nana Nsɛm bi wɔ hɔ, yɛn ani fi yɛdi nananom akyi sɛ yɛbɛn mo ne mo atwetwe nkɔmmɔ no, wobɛte ase nana wei na ɔdii kan baeɛ paa sei ne sei ne sei na ɔbɛyɛe, nana wei sei ne sei na ɔbɛyɛeɛ. Asɛ seesei ara no, saa nneɛma no nyinaa no, yɛnhu no bio. Biribi asi, ɛno nti anaa? Oh, ɛno deɛ ama mate saa asɛm no. Yɛnyɛ ha deɛ yɛ pa kɔnfo bebi nkyɛn bebi papa no kyerɛ sɔn asɛm. A yɛfrɛ sɛ odi kan tete ne mma a ɛbɛ kyampɔn deɛ ɔtɔ so mmienu a ɛbɛka sɛbi sɛbi ɛbɛkɔ efie mu a mekɔ yɛ kɔm no. Daa sei no sɛ woba ha na sɛ Ebia wobɛtwitwa apa sɛ mekɔ. Mpo a obi ba a ɛtumi hu sɛ metwitwa apa ne apam tete akɔ. Bi koraa mpanimfoɔ no bi tumi de obi ba ha. Wɔn de ne ba wɔn sɛ ah nana ebi a akɔm aka yɛ bɛ nti ɛfɛ sɛ ebi koraa na nyɛ abosom bi anaka bi koraa na yɛ dam. Ɛno saa yɛhwɛ mu hu hei sɛ nyɛ akɔm yɛpam wɔn akɔ deɛ ɛyɛ akɔm paa ne yɛatoto tete akɔm. Wobɛte sɛ yɛse nana wei ɔbɛkɔ me ei wɔtumi teɛ wɔ bi na ebi nipa no wayɛ sei wɔtumi yɛ sɛ ɔgyina ɔno gyina wobɛhu a na ɔgyina soro wɔtumi yɛ sei mennim sɛ ebi a yɛde fi bi akeka wɔn mo ɛno nti na ebi a nananom first deɛ wobɛte no sɛ first na wei yɛ no sisi a wobɛhu na ɛnni hɔ bio. Yɛn ha deɛ sɛ Yɛn papa no tetee yɛn no, sɛ akɔm na yɛn papa kɔm no, ɔkɔm tete akɔm, ɔkɔm akɔm pa, ɔdi nɔkorɛ kwan, ɔkɔm Nyame dinim, ɔkɔm Onyame dinim paa. Because Onyankopɔn ɔse adeɛ bi a ɛwɔ biara no, na ɛyɛ dɛ ɛwɔ din. Adeɛ bi a ɛwɔ asase so biara no, ɛwɔ din. Nti sɛ woba na sɛ wo nso wo deɛ aane wokɔ, yɛde wo bɛkɔ mpanimfoɔ anim na yɛakɔfrɛ bosompanin no na yɛahwɛ wo ahwɛ sɛ ampa wokɔm ampa. Sɛ wonkɔm na sɛ nhwehwɛnimu akɔm no anaa woahu sɛ obi rekɔm nti anaa na woahu sɛ akɔm sika aba mu anaa na woahu sɛ akɔm sei nti a, yɛ deɛ yɛbɛpam wo afiri ha. Yɛnhwehwɛ saa akɔm no so. Na mmom sɛ bosom paa ka wo deɛ a, yɛbɛgye wo ni ahwɛ wo na woakɔm akɔm pa de akyerɛ Ghana man, akɔm Ghana man ti, akɔm Santeman ti, akɔm Buruman tiri. Wiase nyinaa yɛ ti. So Nti na na sɛ ebinom de nkekaawa akeka mo a, mokɔ mo akɔmkan ama nananom anim abɛnyam na mode aboa Asanteman, mode aboa ɔte kɔkɔɔ soɔ ɛne wiase afanaa nyinaa. Na sɛ ebinom de nkekaawa bɛkeka mo ho a, ayɛ a na mofa no sɛn? Saa nnipa no, abosom no ma wɔntena asase yi so koraa nyɛ akɔmsɛm biara. So ate aseɛ? Sɛ obi wɔ hɔ nom a ɔhyɛ da, ohun sɛ ɛnɛ kɔ efiri yɛ firi ne nkora sɛ onya mfie nson na ɔkɔm nya motia fa no yɛ nti wɔte nti wɔn nso ayɛ yere sɛ wɔn nso ebi a wɔkɔ baabi boa nti ɛno saa yɛ nhyehyɛ so koraa nhyehyɛ so koraa na ehu saa nipa no yɛbɛpam afiri akɔm mu wɔ wiase a wɔbaeɛ. Anaa yɛbɛma wɔn anim agu ase wɔ badwam nkɔmdi twitwa apapam nti. Sɛ nnipa no nni mfa nsɛ Nkwanza man mu, ebi a wɔwɔ yɛn kɔ ebi a mfa nsɛ Kumasi area saa area area no sɛdeɛ saa wɔn no wɔyɛ wɔn dɛ. Sɛdeɛ ha yɛyɛ no saa na ɛteɛ wɔ Asante because ɛɛ eh, Otumfoɔ ne ba panyin ne Nkoranza hene ebi koɔ ɛyɛ awifoɔ ne aseneɛfoɔ ɛwɔ Nkoranza nti deɛ esi wɔ ha na yɛyɛ no saa bi na esi Asanteman mu yɛn nananom a wɔwɔ Asanteman mu saa na obi kɔ sɛbisɛbi akɔmbɔne wɔ hɔ a yɛn nananom akɔmfoɔ mpanimfoɔ a wɔwɔ Asanteman mu no Sɛdeɛ yɛyɛ ka na ase a yɛti nipa wɔ no saa na wɔyɛ no wɔ hɔ nso sɛ nyina nipa baako. Sɛ nkurɔfoɔ no ɛba sɛ nananom abufu wɔn anaa? Sɛ sɛ wɔde wɔn din yɛ azaa ɛde gye nkurɔfoɔ agyapadeɛ ne ade no. Ɛno saa no nipa woyɛ dɛn a wɔto da yi. Wɔ sɛ ɛna metu gold ɛna meyɛ sei ɛna meyɛ sei na ɔde akɔmfoɔ mpanimfoɔ no ebi yɛ sei woyɛ dɛn a wɔde bɛgu ase na me ne nyɛ akɔmpa akɔmfoɔ mpanimfoɔ a ɛwɔ Buremam ne Asanteman mu yɛka nkyekyere yɛ abosom sɛ nipa a wɔgu yɛn ase ɛma ne ngu ase ɛma ne to nna hɔ so nti Buremam ne Asanteman mu yɛn nyinaa nipa baako deɛ ɛbɛka na saa na Asanteman mu nso Yɛate aseɛ sɛ wɔakyerɛ yɛn mu. Wei deɛ wa wa wakɔm ɛna ehu sɛ wakɔm wabrɛ nti yɛn yɛn yɛnha wo bebree yɛbɛma wakɔgye w'ahome na ɛgya DJ yi DJ no nso ɔretwɛn na wama nkwadaa no atumi atenetene wɔn nan mu kakra nti na na yɛnha wo bebree. Nti nti mekasa kyerɛ me nuanom akɔmfoɔ me mma me nananom m'abusuafoɔ Ghana mma nyinaa sɛ bosom nka wo ankasa bi kora ankasa bosom aka wo. Aka wo deɛ a wose aka wo. Nti nti obiara nhyɛ ne ho so yie na yɛmmoa ma Ghana mpuntuo a yɛpɛ no wɔ asase so nkɔ so. Nkwansaman mpuntuo a yɛpɛ nananom ntaa yɛn akyi. Akumaman Kɔmfoɔ Dwodwo ne ne mma yɛse yɛdɔ yɛ kum yɛ kuro Akumaman no yɛdɔ kuro no paa ankasa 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 nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nsu pa biara mma kuro yi. Mpuntuo papa biara mma kuro yi. Deɛ aba bɛyɛ Ghana aban deɛ wɔyɛ biara aban bi a ɔbɛba biara yɛ papa. Ghana kɔmfoɔ deɛ yɛn nyinaa aban bi a ɔbɛba biara yɛ papa. Yɛn deɛ yɛnyɛ nyiyimu. Nokorɛ yɛnyɛ NDC anaa NPP. Saa yɛn nyinaa nipa baako. Deɛ ɔbɛba biara yɛgye tom. Deɛ ɔbɛba biara yɛgye tom. Nti wɔn nyinaa nyɛ baako na praeɛ hɔ yi etu baako a ɛka bom a ɛnyɛ da. Nana sɛ ɔda obi biara ase. Aha na ɛbrɛ ma kwan mu yɛde si. Wabrɛ, ɛsɛ sɛ yɛma no kɔgye n'ahome. Ade nso atumi asa. De w'adwenkyerɛ fa gu hɔ ma yɛ. Ɛyɛ Akuma, Nkoranza Akuma. Nana Acheampong Duodu a ɔtɔ so mmienu Bayerɛ afahyɛ ɛne ɛbaeɛ. Nea ɛbaeɛ, yɛ maame ka ho bi. Ɔno nso de Nana Akua Afriyie a ɔyɛ Tigale kɔmfo baa. Ɛno na yɛtwe pini na yɛne wɔn twetwe nkɔmmɔ no. Deɛ wonte aseɛ bi yɛbɛsosɔ baabi agu hɔ na yɛtwe pini na yɛbɛbisa no de ama wo. Yɛakra wo.